Yɛnua mpacho magye so. Na wo bom to say. Nyankopɔn adom no ho yɛ pa. Okay. Na my problem so say. Ɛkɔ papa. Na sia fiade ya na yɛwie eta akra. As se yɛ san twa ni akra bi foforo. Eti infa na moba. Du ha bɛka kyerɛ. Okay. Enkomodie no koswa na anano na Dr. Mamu Bawumia Ghana mampani abejeche enkomodie na oka se onu de osre party ni so omu nso numu na omto abama no esan se 2012 ko hia se ye court oka court se MPP for epo obi amana gina na mu court no obi e na obi na no beka se ADRU ni so etise samre we eba na se obepre dwa sa ADRU mi so no yenyi mfrim yeni se mo so na mukuta sa slogan ne kese e dey asem na mo kan fa ho Dasi amenchia watiefo anopai already adom yen na yetoa edwumadie nyina so menyi ni se omampanya ba de akire wati de si court no ase papa the farm manyo sim menyi ni so wati ase go sa asem no kura anko nka efse na ye na sudie na ye na sedie se okogina ho no di adanse nipa miensa ene de asem akokot SOMPA nipa miensa no ene da wo mo se ye ya de ewre ahwo mu ye sika ye bibi ahwo mu se omu di yanim kon ndisa nipa miensa no se we di campaign manager ka ho enai wo mu na ni da so ne show mu wo mu no mu ka se mpu na etu wo mu na omukase muntu a na edi akire na yewie dwumadie ni edi nkugu a na sani pano sabi wanye ekuo no emabinye police station fo bi na te bi no msori se court eye sani pa 9 no mfa se 9 eye mampanyi anu opere na ma di akire won so ka apere ne ho party chairman and campaign manager omo na wutumi ombekase asemo yentiase sase for kreka yen ye betabri bi akokot na se wo de ade akokot na okugina animu a why na na mfiri baabi ade na wo na wo da no a wo di animu a wo ka ho a wo ka se empunu na empunu no why na mfiri hin emedia dance yamba ade na sani pa no ebeka a wo no wo di animu no ni mu a wo ka se wo kokot no wo ni mu a obi foforo firi baabi na se opeso obi foforo kra na ebeka ma wa o mfiri di pa no busa say why no mo friend say o media dance ya odwane ye owura vice president busa no pa say Mr. Vice President why na wo to nsa friend say media dance ya ma me odwane ye na aden na wo no aye wa sede na eye wa sudie say udi dance ya na vise wo na wo de ade ne court no enipa nan no na say enye na nado de be dia dance ya na wo say eye party chairman ana campaign manager ana wo nti bumu nan no se kuti abobi wo mu a ekoma wo mu en se o president ni dwane ye ene wo ani adanse o party chairman ene dwane ye ne wo ani adanse o campaign manager ene dwane ye ne wo ani adanse wo ti min ka so obi o party no ono ka se kokot na nye ono se the managing campaign no ono mbejira o ma media adanse abra wo nto sanfred na edru se next apre aba onkope sabrani bia yede bebo wo bi samrane ne watu asiso nti saade na wo ka no eyemfumso kese pa se eyitu ho ache nyitu ho ache na sede na diswa se ye kokot dia wo munan no mo ba ko ne be na ono ne to no so nti asodie no se obi ba ko gina ho why adwuma na ma ye nyina na pacha would you say sa asudie no so or perform creditably ana asie di nkuguo nkuguo na edi ye no so no sebe ene wo mu di animu fa ho adwen eya lawyer du no o mu gina mu no ameka ho bi obi a mo mu din ne
ene a lawyer for no bia mo budin na wo no se lawyer amfa asem anko a wo adanse ye better na adanse ye na baso lawyer na o hihye adwuma ni nyina edi animu kasa ye no ono ye na firi mu so ono no de onko sa na wo a wo kotena yimu adaka mu ye to wa do no ona se bi wahwere bibi tie pa na wahwere on kan se tie pa na wahwere se yen ye de animu onyama hye omu onya amanyo sem da na ye de animu onyama hye omu se obi afa o se brabe ka me ho abusuakuo kɛseɛ yɛ yi me brabe ka me ho na bebu nkonta mame botomfa ahodie nkonta mame na me nkɔ banim na Asamoah ba me no ne di ade ne kan na me si kɔtena hɔ nyamba bai na yi ano a wo se wahwere bibi ade na wahwere sika ani mu onyam ade na wahwere yɛ ɛnya ni mu onyam kɛseɛ sɛ ɔkɔtena ani wɔ ma yɛ nyina abra na na sudie na sɛdeɛ nti die pa na wahwere ne die pɛ sɛ wɔkyerɛ mu die pa na wahwere. Okay. Na Bawumia sama. Eye campaign a wanya second round. Oka say ekudum betete de me magemu ama me nua kanyi. Wadwene ho. Sa die no ye no so wahwere ni sika wahwere ne just wo mo de arehyimu ahye ne mu edom so do Allan hwere ye. Wadwene ho. Na se yɛhyɛ wani monyam no obi se bɛyɛ ade ma me wo atua mu kapre wakɔtena wo ade na nkɔ yie ne yɛse bɛkasa yɛatoto wa no lɔre a ɔno yɛ nhyehyɛ ni nyinaa no ɔno nsu yo wo yɛtoto wa no pɛ na wo su sɛ wahwɛ deɛ na wahwɛ ɛdeɛ paa na wahwɛ nti yɛhwɛ so ɛno akyi so adi vice president ɛdɛ vice president ne deɛ wɔmbu koraa o vice president na onya bibi yɛ deɛ wɔmbu ɛfisɛ ntɔkwa no akɔkɔ no court no na vice president na nka wokɔdi na se ntokwa na wie na actually when your vice president there wo se sa ntokwa nti sa de na ye nti se the president ene ho ahoa is the president ne tua oka as the vice president na wadi ekura na wadi nso ye ku enu nipa naipe na aben sa akonya no omom di kan nwinu omo anya ara lasa wanya Ronald lasa wanya one Professor Dubois ne koye God rest his soul second person Kofo any konkensa aka ono so wanya aka so afiri mu God rest his soul Aliu mama on so jamencha de wafiri mu ene nyaaye Aliu mama ne nyaaye ena wo otoso mienu a na nane ukoya wo so wanya ekukasie ni empanyimfo mu wo mu edomo ma hwere niema asonkuo yi omu bia ni ho waja vice president wo abenya bia di ene wo si ya fa president ampe wo so a se wo koye wasade ni wasudie no ya fa president ampe wo so dia a yesisiw nipa sen ena benya sa di brewu yakase yesisiw anya sema kemeka so ya du frupe zane ya waka wie ogameda se mesinya asemu anka de no ana waka la ya Bawumia sama ma mi fonsi ya me do ase